du sika kwato bag kura nsi hu a wo benya ne nya de a wo benya biem ye de kwa kotua ye ka ene ade hia ne etimamufo bi paila ye pa kyerɛkyerɛ wo madwe eno na nam sumo pani bi eba na amammo hu sensem a wakodare wom eba ni sikasam a wakodare wom anti ye frɛ ne economist Dr. Tio Echampon edin sama hodro tudwa wo chem sa hwe san hyehyɛ we ya ban adi gu apon so eya debt exchange program no say hyehyɛ papa na sabani to ne boase kyerɛkyerɛ mum ama timamufo ne ade hye atiase am wase hyehyɛ we ne eye de bi bada hyehyɛ we ni so beboa pama eka hodro a ye de se wo man no ye timi atete so nkakra nkakra kyese ye ni ema ye ho so no na eka hodro a ye de ne atua ni nyina so awiem na so ne entia ne ama de hye ne Ghana fo bi ntiase nyina ana wo kyerɛ se aban kyerɛkyerɛ mu bi entoto so ekwan aban efa so kyerɛkyerɛ ni nsɛm no akoya sentiase nya adwumanti ama Ghana fo ebi ma paila ye pa ebi mu ntiase ane kura ne nam so ma ekoko a wodura sabre wa ma ba monten so ba aban kokose wo hwem ana pension pay wa mfane sankam wa kyesa ka ye na aban ne nkita wodie akonkan ye pa wanu wo ka wogidie mapa esa da sa debt exchange program yi anka de hye ne Ghana fo nyina bagie atumum ne ya je atuma supam na obi aso de ne ho ahye mo aboa ma eka da won yetimi atua wie efensa sa aban ne nkita wodie entisi sunti no ana ma kyesa ne aniema bi esuso ekoso Ghana fo bi apaila ye pa nti wo besre sasa aban ne pesesa hyehyɛ we timi kos na gina ye a wo ma ne kita wodie entisi so Dr. Tio Champon eto ne samsom ana wo chamu sa wano dia wo kansi supopi ese sa hyehyɛ we no asuye pa beboa wo man no ama wo man nya fa pimpa bi atimi agina so enti wo besra se Ghana fo nyina hwe ne yetimi esomo yenye na wa tu se ne be hyehyɛ we betimi akoso wa ma na so abusia wo sanso de bi atoa eso. I think it is workable, and I think it's workable largely on account of the fact that it's also a precondition for accessing the IMF funding. So I have faulted the government on, if you take the 4 factors that I listed as kind of what drove the success of the Jamaican program on operational design, burden sharing, communications, and IMF involvement, where I fault the government is on the communication strategy, that they haven't carried the people along and being able to explain it in a way and manner that allows people to understand that it's not really just the restructuring the debt, but it's going to be part of bigger set of structural reforms, so-called, beyond that. But I think the important point really is to stress, to mention here, is that extra consultations would need to be had. And the government needs to be very much forthcoming in explaining the issues to Ghanaians, particularly on the aspect of the point that the institutional shareholders, right, the banks, your pensions, etc., who clearly would lose out. Abusia ani aye wo pani bi aba na mammo won sensem a wakodale wo mu ye papa economist Dr. Tio Echampon ya transam ne so wa ensanfo from na nay wo bepia mu oman Ghana ade ba ko edi oman nya ye papa ahemfo ni penifo ato omanu eguso aye galamse kwamoni bi ade hye bi fa so etu fom agudie na ye nsase ni ye nso a wodura ban mampedin anasempo twedi amponde chaye no wa mo sase ni sase ye gudie ne ho ne manyina nam sokra ema mampedin na adedan kwa akufo ado de hyehyɛ ya woduro pina agu ponsa kwan bia so no ye nso no obehwe no watimi abɔ ho ban ne nyo no kwa wa man Ghana so ye hye ensuosuo ho sesem sokra de betu dwa anu wa mo kyerɛ sase ya nhwe ya enu sa afe anasa fihia mi ansantem no anhwa ne ye kwa akokra nsuo si de aba man Ghana no so nsam no abia de twaye panti sabre de mpanifo ye o mafemu de se ne bia nsuo ye betimi abɔ ho ban ne no ana pani kwantrafo awada Community Water and Sanitation Agency Engineer Dr. Walenyo Kwajosabi edin sama wodra tudwa wo chemsa nokura wo ba man Ghana yesu ya nom nom wase ehon te kura chese nsuo ensusu ye o man how ye pa wase mpanifo atena se atutu omoniama ye se ne bia nsuo hu sensem ebetimi agina ye na empo wa man ni ade hye wo mu no yetimi anya nsukro gem won tos na wo chemsa wo mo tena se
na wo mu bubu nkonta ekukọ wo mega na fana ni mu bia nsuo wo no ane wo mu hwe ye de wo mu niema nyina egu fam no na kekọ yesa nsuo no bia se wo ha echichemu aduasa 30% wose enya de ho te kra se nipa na adekọ ni nipadwem a ha dwenye pa ma chesanyare wa hudro pina enso ekwakotena nipadwe ni mu ani nyina no eka ho bia na pomude onsasam enso etoba ha ewo man mu enu echi na wo chem se enso onsasam aye di ye papa empo bebi wo kra be konsuo no enso na kwaya wo mu fa so abo ho ban kra na no enso so akwakoye bibia wo ho kwakam ne wone ne kan kra ntiase no ti wo besra esa penifo wo mu o man mu sa wo mu siam ase wo mu tutro mu niema ye abosuo ho ban dia wase wo mu hyemu kena ye papa na enso ho sam eya tope e wo man mu asempenifo antena se na wo ma hwe ya dachi bi no agise wo man ye kokokra ensuo enso ede eba emu. We have noted that there were frequent breakdown of the water facilities. In fact, there was a water system that was completed in 2016. By 2017, it has broken down most of the time. We also have noted that we have very high non-revenue. We have also noted there were huge accumulated electricity bills. The initial estimate we did was that a number of the water system, when we put all the outstanding bills they had with either ECG or VRA, we had over 40 million Ghana cedis. We also noted water quality is a problem in Ghana. CWSA uses about all our sources is about 95% from groundwater. And all the data that we have suggests that about 30% of the groundwater that we have will have high levels of iron, manganese, fluoride, arsenic, hardness, and all of that. And all of these have health challenges. We also know that our surface water sources, of course, we are seeing them every day. And as for that, it's a big issue. Enti abusianu no yenso wonsasema toba haye papa ya shani ya afini fiedi enimini akwakra nso abo man mu oni ama ye krakra no ne ehu ne sen na ye akwakra nso abusia eni aye chief executive awada community water and sanitation agency engineer Dr. Walenyo Kwajo Siabi na yenyina ne nsamitu na yento aboafo enkra Jubilee Hospital sawa pomudi ye hu hia ye papa pantin wonipa bia wadasani bia no e wasama apomudi wonsasem ejina nti wa de wa mabam aso wa mo ba beboa so ne bia wa pomuden enu so betimi agina ye panti wa outpatient service a doctor 41 ene na wa twini mu nyina bra obekọ bia obekọ akoto omo afei inpatient service so wa ho obi wa so me yade ye die agise mi hu doctor ni wa kokwa mu o ansa na ne me wa kan matimi aka che no se bra wa beje wa tu Jubilee Hospital e wa laboratory ene labs awodo ni nyina wo ye bie so peso hu moje kokwa wo beto omo boase na wa mashama kama na uko Jubilee Hospital a doctor ni ahwe wa wie no enya afa na wo kwa akwato aduro wa bontin wo mu pharmacy wa wanti nro ni nyina benya bie wasanso wa antenatal care any postnatal care ema ya ma mene ma penfo anti wa bekura nyinsa na akosise twediampon ebe so wa sumdwe mu waso wa wie no akola na didem ni nyemu nyina no won beto omobo no wa ma kira wa wofo no se ne bia akola no su benyin from Jubilee Hospital e wa theater surgery ni operations ni nyina wa mu ye bie wa mu maternity ni so de anyasem kito midwives no ya de wa ma ya tetu onyamesuro kwan so nti wo kwa nyina no na ya de mpaibo adi wachi ultrasound and ECG scan enso e wa Jubilee Hospital nti na ya na wa fa efura obetimi akwane ne wa kwa akotwa wo scan no efura no so wa fa dada obetimi akwa akotwa scan na hwese so akola no de ye anase won na ye na chisa doctor fo ahwe atenti bibia wo ye bema na so wo bam afa wo mu so wo mu aye junsom yade ni nyina Jubilee Hospital sa wa bia na apono no atowo na enye yade bia so na hi aduro enye yade bia so na hi apane enye yade bia so na hi ultrasound ni ECG scan yade bi wo wa ehia kasa kire nti Jubilee Hospital e wa counseling unit wa beteto na wa kirecho wa tito wa kirecho kwa ya befa so edidie wa bra bo behwe ni na ne yade no asusu etimi afri ni pedwe ni wa eye clinic wa hwe ani wa yade ni nyina fe diabetes and hypertension clinic eso wo ho Jubilee Hospital e wa canteen akwa wa aduane bia opebia obenya die
die wa hospital kwaya yaresabia ni ti wo madwane no ehun ti ye papa no waseme kan cho sa insurance card ahudro ni nyina wagidi ye adwuma enti sa wo de ne national health insurance anasa private health insurance osifa bra ne ehia ne sa wapomuden esanso begina ne nan eso Jubilee Hospital ewo achim odan aboabo ewa anatso wa mantra bridge ni so ana wa mo ewo ntifra wa 0244 575799 0244 575799 Wachimai Development Association Eya ankura kwa baba primpumtua ama wachimai na wabakufo ne nsantimi hatanya nkopo eninti ya frefre domedom ana ya di chichiri kuro ntini obeye ni obeba Ahenkan FM ya so eye ha ya wachima boabo odru achima boabo kuro dwani na biso obi Ahenkan FM abozege akulakra wode obeba oba no oba beturo odim woturo odim ya no wetua 10 cedis afebu sumi bia no betua 10 cedis wode eba medemede eba no na achese ye konkai wonsom woni nipanti ya boabo no a ebeboa ye pam wachiman esusu etu emponchreche mu bia simidie ya na wafra 0594 467029 0594 467029 number ya esanso eye momo number ntini usika no kro betimi dia tosom wode toso anu afra ya medini asumesi medisika toso na ne ya hwe adi bibia soso akọ enkrata mu na branya bo ye didwa ya tonwade ya wonkra hodro epese yeto se ne be ya wade ton no ubetbo ho nkra na so bebo hu dawro na aso empempem ebetintino Ahenkan FM ya sefa bra ya so ya efse ye boma aso empempem ana chese tie yen ekwa echichi ye papa yen hihye ye no so eda fom ebeboa mu adwuma etumpo wodi etumpo no na ya so ye de etumpo adwuma so wo anya se dwade so wo akoye sekania wo so de sidema wo bi ehu so ana de sika na adua so beposo na ahranti wade to no bebo hu dawro won kra no bra na yento ema wo from marketing manager I was 0244 290093 0244 290093 na bronya yi Ahenkan FM ye ba ye nche yo so bronya bia no ye ne mo a na edi esansa mu ni ye nuanom wunua susu wo mu a ani eni nyaw intidani de nyina ye mu na edi ne mo a na edi nti bronya we so no ye ne mo a na edi na bronya we de hihye ne do so pa na edi kan no eye Ahenkan FM Christmas football competition na to say ye de agukansie pa ba hihye so a anya sam ke20 no mo ye football club na mo achimodane ne mpotemo achimasa blog mu wo mu bia ne wa ma na ya boto sabre ya meka se kro betimi aba na wa ba be pe ko forms kama na mom sa wotna wa ya na wachina ya no ochina the forms that mo ba be fa no deadline da ho and is a 1 month na 21st December 2022 edru senkim wo ba forms no anya dia obenye bie ebedru one na sam and is abre ya wotimi kan ya bra na beje wotie kama forms ni ye free nya dia wotua sempo ana seteku empo na agukansie ne bekoso wa aboabo sakasaka park eda no aye 24th December 2022 ayamemenda 24th December 2022 na bekos we aya competition tinya sem ketwa na ya bobo na wie no na 26th December 2022 nso aya boxing day ni ya chade na na Ahenkan FM ya ni ya nnuane mu ajanka ana to se ye bomo adi obi wo asabio ya woni be kura ne papa kura we hunani echi ne maame kura we hunani echi obi suso atu ya sabre ya wakoja no kabane sam na aha dwen ye panti no bronya yi ya ni ye nnuane mu ajanka ne ye bomo na ye de sede ya asoso ahye wo mafuru ya be mo wo mani agi ye panti sania ne maame wo hanko obeya ma no ne papa wo hanko obeya ma no sa pepepe ne ya nti wo mo bi na pesa ode eboa ye opesa so ya sense ne be adwumedie eso ebeya krabe sha na wafra eme 0244 290093 0244 290093 and that's 0554 171393 0554 171393 baby awo biano wontimi makura ye beba begina eda ni duruwa ya dia ma omo sane ye be a wo mo so wo mani ebeje abusia wo madaro ma wo maso ya sika afemo ana kasia ni ye kinkan afe ya toa ensem no eso
Abusia ya to akasia ne so na we be piem ye potem a chima boabo aha ne yegina na enu adana ye opanima bosome ne de etosu edu afimpinu ne aduonu amienu ukopiem e Hans Future Leaders Integrated School anatsanya semketwa ani afiafi bia graduation edisuafo a wamo ekọ manim no wamo hwa ebo mabaso ehye wo munkran se ne be ya eda ne duru akra na se wamo kọ manim ade kire no enkoye huhuhu bia ma wamo ade a wamo kwa kosia no enkonye hunya enkoye si wantan bia ma wamo nti afi bia no wamo yida ba kosuo na se edisuafo ni nyina ya de abo mabaso no bi ana chese nra ekọ so edisuafo a wamo ewo KG2 afi na wamo be kwa class 1 lower primary no ya hwe abo mabaso afi wamo so wamo class 3 a wamo be kwa class 4 no eye upper primary ni so no wamo so ya bo mabaso afi wamo so wamo class 6 wamo be kwa JHS no so no ya bo mabaso ye pana no kura chi wi free one wo bi wo ha wo Hans Future Leaders Integrated Science no owie ye akwato aso wanto aso suku wo kwa ya no so wo bo no homodi ye panti wasi sori akokwo chiro ye ane wo twa ye bibia demu wamo so no ya hwa etimi abo wo mabaso na ukopie mu awodwumedie na se ne eni tini akuku da mo ba bepie mo opad wo manimonyam eba betai dwumedie na se tse busia ense wo ka kiro ene wani pa na ka ode abehwa de nyasem keto akwada no anye UC mass na tse competition wo mu di bia hihya so pepa na ne wo mayi duodi nkunim wo mu ya ma tse nkwala totofe wa ne kura no UC mass no wo mu do mo nsaye no nkuntabuo no ane 2-1 na takura no waka wa mamu ayedada wo mu enso eye bia disia for ne bo mu motin ye pa na dwumedie na se na administrator wada school na no yera Ebenezer Labi ade sama wodro atu dwa wo chem sam wa besra wo fo wo mu wa chem aboabo ne potem enso se ba na disia wo sensama wo mu mani so mani so ye papa ni titiu ane de efa wo mu ma ehwo no wo mu mani so mani so mu mo modin se ekwan bia so no akoda akona na sa wo mu bakro no na disia enso betimi akonkan enu echi an wo chem se aye Hans Future Leaders no wo ma bo mu emodin ye papa nti edusuafo a wo mo tentete ye wo no wo besra wo fo se wo mu nkoso a ema wo ma ne enye tete ye se wo mo no wo ma ba ase wo mo bepre enkwada ne eda ache se ne be ya wo mo da ache susu betimi asipie na dwumedie na central wode eda so was promoting Ghanaian culture through educational standard that all students can meet not say wo man Ghana ya mamre ne ya mamuo no wo mo ade fa adisua ekwan so se ne be ya wo disua nyimbia so ebeti asem na disua etimi akwankan enti wo besra wo fo ye pass se ba na disua wo esensema eye wo man Ghana ye dache eye wo man Ghana ye fapem enti wo besra se wo mo hwe na amoni enkwa wo mo ma adisua ho ene de jumedie akoso graduation na ye de ma ye mofra a omuwi mfri KG2 class 1 and afin so class 3 for amoko upper primary class 4 and class 6 for amoko JHS na edin eda jumedie ni ti promoting Ghanaian culture through education standards that all students can meet so ye de ba ye kasemu a ma se tra ne se ye trainee ye mofra no enye adesua nko a mum ye kire omo Ghana ye na mamre na afei so no adesua de be ma de emofra nyina obi catchy eno ne dwumatitru ana dwumadi ayedi niti mefutu amede ma wofo ene etiefo e wabonten nyina se onte Hans Future Leaders ana se wote impo na orafia futu amebe ma ne so bia mfa ne ba embra ha echone ma bebre ebe boa no manyini abai boa yen man Ghana wa kasa de weni behu na obesohwa ene beboa ye da mo nyina so ase Anu Tiabusiani ya administrator awada Hans Future Leaders Integrated School anu ayera Ebenezer Labi na wanu kasa wie yepe anani ntini akukudama wamu kokopie mu awodwumedie na se ebisu di wamanu di sam atudwa eye jasu wanhene wa achim kotoku traditional area eye nana efum esusu jebrem ani adehia atwenkomo na enkomo ni mu no wade sama wodro atudwa wochem se ne obi aso
de obi aso oman ni mu ayeden na obi akamu na obi ade so boa na ebo aban wo chem se na oman Ghana ewo mu no enya de a aban bia betimi aboa ma oman na timi asipi wa chese enya de a MPP wo mo bo wo be yo ma famu de adi susu ba wo be ya na famu de na sane be ya wo man ni betimi asipi na wo man na timi akwankan no se ye gina yan adehia ye wo oman ni mu ani titru ani ya ma mani ya papa mo adwadifo no wa chese ne esanse ne ma boa ya dinti no ani adwadini wo konkofa ne ma ba ne ope ana wo to ne ti obi timi to ne dia na chese konsoro nya dia obi abetimi ato sesa ne ye no ha dwenye paimpo sa wo man ni mu ayade no wo besere adwadifo sesa wo mo kokofa ne ma na wo ye wo mo hwe ese kwan ya wo mo fa so eto no fa so wo mo pesa wo mo nya wo so na ye ne beboa ama wo man no atu empon obi biara ase se school mu mpanifo ehihye adwumade ti sei na mo to awofo nyina na obi ade oseye oyo ebehwe modern mo teacher fo no ebo ewe ye mane ho megidi se ye nyina ye ni aso de teacher fo no eye ye ma no ntiti ye omode omo fam eye ni onyam hyade ye se ye de mpaebo etai teacher fo na chi se be ya omo betumi a kire mofra na de no manyi no be ye mpani pa anyi a me ye mpani pa de ekoso no ene de ye hu no acha se sunsun sanso no enwie pe ye mofra na ne ye ndaachi se nkofra ne daachi si ya ye nyina megidi se ye nyina nso ye ni beje na be so awrade nso ani se obi e ka se oman imu ayede no kre so man mu ayeden but ejina me no mienu so me no mienu ene ebetumi asesan adwen ne be ma o man mu emu ayemre esan se de otan de ehu se sei na makofa de enti sei na ese meton na megiri se emfa ho kire bebre emma o man mu na de America ne se enye party bi ene betumi aye o man yie because na NDC for na e wo so ene ye se omo nye ade eti ye to aba na de MPP for no so abeto aso omo so ba ene still na o man mu ode ne mo ejina me no mienu so ya na mo tuo ene osura besuro nyame ne yedi nokra ma ye ho ene be ma ye ho atoye ne kobasa be sa ye mofra nyina Abusiani eye jesi wahine awa achim kotoku traditional area nana efum nti wasra papa say ye maamenum adwadifo no eno krese wo man ni mu eye den so kwan a wo fa so ton wo niema no eno so anya de a eboa abusia ha ana ye di esia fe ya adwenkyere mienu bi ye de eto so eno echi na chese adwumedie ne so timi asiwei dene dia aba ye boa Samuel kokobin kekebi ana wacha se fango eboa bafom nti drivers no Ahenkan fo no wo mo hwe na Ahenti abo no so wo mo ntum efisa ka fango boa kosoro ankasabre a driver fo ani abre den se wo mo ba beto Ahenti abo mu nti sa bafom dia wo mo ente so ye boa Samuel ana ede eba e we sa Ahenkan ye fanya too much kasia no edidem o tie ne kama ne we bia mukuwa na we bia so etie bie Iva seni mo boase tutuka eso de ne de aba na wochem se Ghana fo ye hwe ne yentimi mu aban se ne be ya wa haw ne atete amamuo ya esi ni tirase no ebesan so egina ne naso amamuo no ebekọ enkan wodi free eye ahafo not na wode eban to watche amra shebedwani owo ho wonimonyamfo Eric Nana Ajman Prempe watche ne ye papa keke kaswa so de ne de so abochem sa Ghana fo bia kana komantwe ne mo se aban hyehyeye no eya hyehyeye aba beboa ye pa ama chese bibia so etimi akonkan shama ba de about prayer is the key. Prayer is the key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Not to say empire and a bet me abua ma man na asen so agina ne naso nto de oka ne se yemfa ye bibia so enye empire bom abusia ya kwa enanyumre mi producer what na efidie na chi echinchi mefidie na fruma ema me aye Kwabna Akim na tse hwe ye tena efidie na chinchi mefidie na afru